Sika ni hɔ. Sika a akɔnmabɔde a President Mahama ɛde bɛbɔ parliament na parliament atumi abi akɔdi ne dwuma no, ebi ni hɔ. Nti no yɛ yɛka sɛ eba beebi a na yɛsan atum famikɔ no ni hɔ. Ɛno nti ɛna sɛ yɛntumi mmue parliament, yɛato parliament mu a yɛntumi mmue no. We are in very, very, very dangerous times, me nua baa. Sɛ woka sɛ sika ni hɔ a, sika ni hɔ sɛn? Sɛ parliament ne ni sika a, finance ne mfa sika no ma mo, bɛyɛ sɛ how many months ni a sika ma yɛ? Ah, ne wofrɛ ayi mpanimfoɔ no a wɔn na ɛhwɛ esikasɛm no so a, wɔn bɛma details no nyina. Sɛ wo na wɔka nti na mebisa wo yi. Arrears a egu hɔ ɛnyɛ arrears ketewa. Nti no nsi sika ni hɔ, wɔn ntumi mmɔ parliament koraa akɔhoma. Ɛnso under NPP na Ghanafoɔ binom sɛ ɛnyɛ a binom de propaganda to President Akufo-Addo so no, bere bi a parliament bɛ plan sɛ saa da wei ɛna advertise sɛ yɛde bɛbie no, eduru hɔ a ebie. Baabi a ahoɔden wɔ, sika wɔ biara, wɔn de ho akɔnmabɔdeɛ de kɔ ɛmi etumi bue. Ɛnso under ma President Mahama sɛ parliament sɛ ebetumi abue a, na ebi a bɛyɛ 21st mu ɛ ɛ October de korɔ no, obue no any day earlier than 20th, 21st of October, there be serious crisis. Nti no wɔn nrelease sika, military fo sika a nkɔ parliament deɛ a nkɔ ministries deɛ nkɔ. NDC foɔ no, wɔn ayɛ din, wɔn nka wɔn asɛm na nka wɔn bue wɔn ano aka wɔn asɛm a nka abɛhu. Ministries no, they are suffering. Security agencies, they are suffering. Other MMDAs, they are suffering. Releases sika bi ankɔ. Nti amammuo no, in fact, yɛmmɔ mpa yɛ paa nfa nta wɔn akyi na baabi a ɛkorɔ no de kan aka sɛ Sam George ɔnyɛ MP bi akɛkɛ o, ɔyɛ cabinet minister. Ɔne ɔmampanin Mahama ɛna tena ɛwɔ ɔpono baako so ɛfa adwene wɔ amammuo yi ho. Saa nso ɔna Dafeamekpor ɛnyɛ MP bi akɛkɛ, ɔyɛ chief whip ɛde ma NDC wɔ parliament. Nti no saa MPs mmienu yi ɛba abɔnten de saa agenda wei de bɛhwɛ mu a, ɛnyɛ deɛ sɛ Ghanafoɔ ɛtena hɔ kɛkɛ. Ɛyɛ attempt a NDC foɔ ɛyɛ pɛ sɛ wɔn de bɛsɛ military no na wɔn soa over eight unqualified party foot soldiers ɛde bɛgu military mu as a way to reward them ɛwɔ campaign a wɔn yɛ wɔ 2024. Na yɛ deɛ, yɛntena hɔ ɛma NDC foɔ mmɛsɛe yɛ military no, because ɔba military mu a, wɔn nyɛ NDC, NPP nsɛm wɔ hɔ. Ɛyɛ a group of qualified, skilled, professional patriots a wɔn dɔ wɔn man ɛna wɔn hɔ. Aban bi aba a, wɔn na wɔn yɛ adwuma. Me ne wɔ kasa yi, Ghana Armed Forces mpanimfoɔ ɛda no, wohwɛ kwan pa a wɔn fa so, emu da hɔ fine, advertising ato wɔn bo ase, ɛkyerɛkyerɛ mu various categories ɛne requirement bi a ɛda ho, category bia ne sections bia, age limit a ɛsɛ wunya ɛne qualification ɛsɛ wunya, wokura na ni aban krataa bia kora mpo no, ɛno nso akade a ɛsɛ wunya de ka ho ne mfe ɛsɛ wunya, na wode toto sɛdeɛ wɔn ɛyɛ advert no na de toto deɛ military in other countries, Europe, America nom ne ade nso ɛyɛ a, ɛyɛ ne kwan so pɛpɛɛpɛ. Na afei a Ghanafoɔ mmeranteɛ ne mmabaawa ɛreba abɛkɔ akɔ apply no, ɛna NDC foɔ ɛde agenda bi ba abɛhwehwɛ mu. Saa agenda no, it is a serious politically motivated and misguided attempt sɛ wɔn de pressure bɛto military mpanimfoɔ no so sɛ yɛ wɔn bɛkyekyere wɔn nsa na wɔn de wɔn a ɛnqualify baako akɔhyɛ wɔn so. But me Ntim Fordjour deɛ, I will tell you say we will support the military sɛdeɛ ɛbɛyɛ a the right thing a wɔn de egu akwan mu wɔn ɛyɛ no, yɛn politician biara ɛnfa interference ne influence bi amɛ ɛmɛsi wɔn so, ɛnfa unqualified over age sogyafoɔ ɛnkogu wɔn so. Me A wɔfa wɔfa nea yɛnkɔ Bono mantam mu ɛ. Apolisifoɔ yi a ɛwɔ Bono mantam mu ɛna aba abɛtɔ dwa sɛ o nkrani bɛsi a wɔsɛ abɔ mmɔden wɔ a dɛ nkyɛ wɔn ayɛ adeɛ papapapa. Wɔn sɛ nnura anwummerɛ bɛsɛ nnɔnum bere mu ɛna wɔn te sɛ sakasaka bi asɔre ɛwɔ Sampa dwam ama atututoɔ ɛrekɔ so ɛwɔ abusua mmienu a wɔn twe manso no ntam a ɛyɛ Samodua ɛne Sangba abusua no ntam. Na wɔkyerɛ mu, apolisifoɔ di mmirika tɛntɛ ɛne kɔɔ hɔ a wɔatumi akɔ akɔhwɛ ama seesei deɛ biribiara tɔ din ama obiara koma atɔ ne yam. Na apolisifoɔ a wɔbono mantam mu yɛ Chief Inspector Thomas Akila edi wɔn anim ama nea wɔde ba ɔsɛ wɔ hɔ a ɛna obi frɛ wɔn a kyerɛ sɛ ahopopoɔ mu ɛne hyew so ɛne ɛfrɛ wɔn sɛ wɔn mmra. Abusua, wotie yɛ ne abra Facebook anaasɛ Angel 102.9 Facebook wɔ ne bɛhwɛ police car na ɛhyɛ gutter mu no ɛna yɛfrɛ wɔn a wɔn kɔɔ yɛ a wɔfɔ se yɛ wokɔ kurom na sɛ yɛtwe ɔhene fam a wommisa sɛ kuro no mu dwo. Ei! Police car ɛna ɛhyɛ gutter mu ɛhyɛ no. Gutter mu kɛkɛ, ɛhyɛ atɛkyɛ mu wɔ gutter no mu. Ɔfa sɛ maka kyerɛ wo sɛ deɛ yɛ meya paa wɔ Sampa ntɔkwasɛm yi ho ɔwo kuro no abɔnten mu ni o. Asɛ ntwoma. Kɔɔtaale koraa bi ne wɔ mesi the whole Ghana menim kuro a ɔmo kwan ɛɛtan kyɛn Sampa kwan. Ebia ne na yɛba bɛyi yɛ a saa kuro no a mu kwan ne emu ntwoma sɛ yi yɛtu atuo ɛwɔ tumi ho no o, wodwen ho a wonte ase. Nti wɔfa wei ne amanneɛ a yɛn nsa aka de afiri kuro no mu. Na wɔkyerɛ wɔn se ɛberɛ a wɔn dii kan te yɛ na ano wɔn se ne nsa deɛ ɛba saa no a yɛ ano odumgyafoɔ ho hia paa. Nti Ghana National Fire Service de ne tender edi kan kɔɔyɛ, ɛna wɔn de ambulance so kɔɔyɛ. Na wɔn se ambulance no sɛyi na ɛde ɔbaa pimfoɔ bi koraa na ɛkɔ ayarasabea na wɔn so wie yɛ a kɔ ne kɔkɔ wɔ standby. Na ɛno na polisifoɔ de ba bɛka ho sɛ ɛberɛ a tututoɔ no kɔ so a polisifoɔ duru hɔnom a wɔn yɛ sɛ o wɔn kɔ akɔhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ tututoɔ no bɛgyae no aa tɛn police officer baako eti wɔfa ahwɛ adrɔbani no a yɛgya gu ne mu sɛ train ne kaa no a wɔretwi no ne number no yɛ GP 868 ɛne sɛ wɔde bubari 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 gutter mu sɔngɔn. Nkwa ɛdɛ. Ɛne wɔde hyɛ mu no wɔfa no aboba aka ho wa lose control. Enti baabi a kaa no tumi gyina yɛ hɔ na wohwɛ ɛwɔ Facebook hɔnom no. Ɛnam sɛ ɔma yɛ covert bi wɔ Nyame amoa na ɛkɔ pem gutter no a covert no. Ee, wɔfa nka ɛbɛtumi abu ahwe koraa na sɛ animu ne na ɛkɔpem yɛ koraa nka gya bɛtumi atɔ mu. Ɛne sɛ organizer n'anim hɔ a wɔ Sampa Market n'anim hɔ no, ɛhɔ na saa nkwanhyia yi asi a kaa yi hyɛ amena mu yi o. Na wɔse polisini no a aboba kaa no no deɛ, Nyame adom, yɛdi mmirika ɛde ne kɔ Komfo Anokye Teaching Hospital yɛ a wɔn kɔ akɔhwɛ na yɛapɛ ayaresa mapa bi de ama no. Yɛgu so hwɛ sɛ mpanimfoɔ a wɔn nim deɛ ɛkɔ so wɔ Sampa mpɔtam hɔ no yɛbɛnya bie na yɛne wɔn atwetwe nkɔmmɔ. Na nkɔsi saa no deɛ ɛbɛka sɛ wɔfa nka na yɛ dwa da o, Sampa dwa aa wohwɛ Bono mantam a polisini no no ɛna ɔda hɔ no. Yɛbɔɔ ne tuo no ha na kaa no de bu baribari kɔkɔ gyinaeɛ nti asogyafoɔ a ɛwɔ hɔ na ba bɛso mu. Onyame ɛkɔboa adom piama. Ɛtumi pia yi nti hospital bed no so nie. Nti ɔte sɛ ɔte ase hɔ. Ae. Kɔ sɛnea ɔkɔfa no akyi. Ɔda hɔ no a ne ti asa ayɛ hu. Wɔfei na Sampa dwa no ɛna adwa da dwa a yɛde hyɛ nawɔtwe no ase. Hwɛ. Nti ɔmu firi hɔ a na ɔmo aba Dorɔbo, ɛno yɛ Benada, na Wukua da ɔmo akɔ Sunwan na ebinom nso akɔ Dɔmaa Hwɛ. na ne yawoada yɛ Berekum. Kyɛ sɛ na a chain of ɛtoatoa ɛyi so markets. saa. Ɛna Sampa dwa no nso ɔmo kɔgye nneɛma bebree a ɛfiri Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Sampa hɔ wɔba no no. ɛhɔ nyɛ district capital? Ɛhɔ yɛ district capital ɛna ɛhɔ san so so yɛ boundary yɛne ɛna Cote ɛna d'Ivoire hɔ ɛna no. kurom hɔ nie? Yes. Ɔmo na ɔmo akwan nie? Aye. German North sɛ district kɔkɔtoro capital koraa yɛ nie. yii. Oh, wɔfa ɛna sɛ wɔde kɔkɔtoro. Wɔfa na Sampa ni o na mimi kurom a ɛhyɛ aseɛ tan ano ne Gyankufa. Eish. Wɔfa. Rural education in Ghana, sɛdeɛ yɛbrɛ yɛyɛ a yɛtena nkuraseɛ, yɛbrɛ ne yɛne wɔn a wɔte kurom compete ɛwɔ the same exam na wobɛba abɛduru soro baabi no na yɛaka sɛ wonyɛ adeɛ ɛwɔ particular subject, wonyɛ adeɛ wɔ particular area, na wonim clearly sɛ wo formative years no, wo formative years no, woanya saa support a na ɛwɔ sɛ woaban wɔde ma wo no, o disappoint wo, but we are judging you on the same benchmark, on the same yardstick, the same scale across with their children, the children of the affluent. Nyame ɛne sɛ wɔn mu a wɔanya nyinaa sɛ yɛkɔwoo wɔ baabi a wɔ environment no aru ne potential 100% by no fault of yours. Minister a waba wɔ education, Honourable Haruna Iddrisu, very consummate professional. Obiara ntumi nka n'asɛm sɛ ebi a ɔyɛ nipa bi a ɔyɛ nipa bɔnefoɔ anaa onim n'adwuma a wɔyɛ. Maame mputu ne saa, obiara nim sɛ adwuma a wɔyɛ no onim. Ɛna waba abɛ declare sɛ we still have over 4,5,000 schools under trees ɛwɔ Ghana. Na research nso kyerɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛ remove schools under trees wɔ Ghana, yɛbɛhia 3.5 million Ghana cedis peo. Jerry, 3.5 million Ghana cedis according to 2023 research. Sɛ Ghana yɛnya 3.5 million cedis a, yɛbɛ remove completely schools under trees. Nti sɛ yɛ remove a, na wowɔ bi patwɛ moma yɛhu what the school under tree no ɛteɛ. Sɛ yɛ remove firi hɔ a, na ɛkyerɛ sɛ wobɛte school wɔ wo kurom a, ɛwɔ sɛ wɔma district ne ho na sɛ wɔmbɛba bɛsi bi ama ma na ɔmo asi. But ɛfiri hɔ kɔ no, nka yɛni school under tree biem. Nti forever, all the areas in Ghana, school biara no, at least ɔmo wɔ decent facility a ɔmo wɔ computers five bi a ɔmo bɛtumi de akɔ ɔmo class, anaa ɔmo wɔ nneɛma kakra bi a ɔmo bɛtumi de asua adeɛ, na logistically ɔmo nyɛ deprived of nneɛma a kuromfoɔ no wɔ bi no. Ɛno ano no, yɛkɔsi school dan kakra wɔ hɔ, yɛabɔ so, yɛsi teachers quarters mmiɛnsa bi, yɛsi headmaster deɛ, yɛsi cafeteria kakra na yɛayɛ no. Ɛno no yɛhia 3.5 million pɛ according to data ne research ɛwɔ hɔ no. Yɛka schools under trees a, ebi nie. Mepakyɛ ɔmo mmeɛnkɔ Akuropɔn 1912, abere a na Kwasi Broni a yɛsɛ ɔyɛ nipa bɔnefoɔ odi yɛ so no, na ɔpɛ sɛ Ghanafoɔ sua adeɛ no, na yɛgye tom sɛ o yɛbɛfa Westminster style of education no anaa yɛbɛfa Westminster government ne yɛakɔpe ɔmo education no. 1912 nie. Pakyɛ, from 1912 ebesi saa bere, maths deɛ ɛden kakra, monkyɛke years ne ma me. Aha, sese yɛwɔ 20 sɛn 25.